Atiefo michia obia medin di AC ohene. SƐDEƐ ka no nie. Getting it right. Na dwumadi no nsemfua a ebedi dwuma no makoten. Ebi ye ne yefrɛ no nsianim. Sa ye English kasa ke ye bɛka sɛ prefix. Ebi ye suffix anase nsiakyiri. Ene lesson na ye adesua no. Yato din sɛ rules of pluralization in akan. Okwan a yetume de edin bi a ɛyɛ baako kabea. Ye dane ani na ye dodoɔ kabea na ye papa a ne twere mu edi mu ne kamu edi mu sɛ yedi di nkita ho ɛno nso edi mu. Afei mo memfa nhyehyɛ so ɛ. Mo menhwɛ nsianim bi te sɛ yɛde ɛkɔka edin bi ho ma ne free singular anase baako kabea ɛkɔ dodoɔ kabea ɛwɔ saa kwan yi so. Dafua baako mienu ba besi de no edi kan anan mu a na ye nna. Adamfo se a no uyi free ho na de no a edi ho bio no de mienu ba besi anan mu a na ye namfo. Ade aba kwan se ahwe ne yie ne se anase English kasa be kan se en no se eba be hye de animu a ese se n ye ahodo mienu eti se ye hwe no saa nso na nso so eye mienu. Mom ye hwe atwerede he anase h ewo English kasa mu. Ahwehwe a na di ahwehwe nanim no ye yi free ho na ye de baako aba be hye he nanim na ye nhwehwe. Ahwenie a ye de eto ye nsase ye de bitu ye nan ye de bitu ye asene wi a no free ho a na ode nna be hye he nanim na ye nhwenie. Ke okraman wi ona na ode nna be hye kenanim na ye nkraman. Anase se ebia ewo safoa mu ki wode ba be hye seno anim na ye nsafoa. Sumiye pilo a ye da di enti etoso wode be hye seno anim na ye nsumuye. Emom ya kai se wonka ne se asumuye anase te na je se ye kobri bi ti se toa so. Toa ye te o a toa se open dodo a te o a na je se wode aba be hye te o a no anim. Medum besia da foforo ye besan hia ewo SƐDEƐ ka no nie eso medamase.